Mintiming nya akwanya so me papa ho mani nhira me ntino ama mintimin tu sase de o se mitu no etise miya sa akwanya ne dia gidi se bibia be kama Nkoranza de me papa Otumfuo na ne kuro Abusia yamamu nyina mwatena se ema makwaba eba Nyansapo akasamfoni so twedi ampon de obo soro ebo asase de obo munyema nyina basa yadom nyankopon no wono a okumenso no giatenaye na mamu abonsama tonkuru mabre sekire buku be potentene a wiase nyina hunu nanim onyam onyankopon no a na ye nanse kokwa a ye de ho twere no ekotokoro enkonko kasoro da ebi bone mrane se ni din ani senku sekire kankane a wodane osebo Yesu Kristo dankawi aboa wo paibo oyeserebo sekire ye nenenam a yensuro hwe sanso no ye twi a odi asamanwoma Yesu Kristo ono adom waboa yen ahwa santeman so yewura ene na tena nkonwa panimfo awodo awa santeman nyina ama afe no ekwawiye na mekanse so se ene da yi ena de otekra wura ne brawura nwoma so Otumfuo sei to abebio o close ne cancel kra kire se nei efri hakwa anase ne twemu a enya de se woba betena se abegye nsem aka na obedi na obebua wedie enti meka ne se asanteman ene aye closure of council enti se wo hunu se Nyansapo yabaha ensem ahodo wa ha ne ye wurade twato wotie ne de twato kra na afi wape ho abua nsem dodo no a ena ekoso ho ye bekwa akotie bi na afi ye de bekom no so aba besom enti sa brede yeso yaba se ye ne wura ebeka asante na bua na se ne calendar no atompreko sa afi ne nyina anu ahia medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa abusia sabre Otumfuo osei tutu abebio asante manyina wura ena wone mpenimfo ahodo a wo manhia fikasi mu ha enso eba betena se na nanum dodo no adi kan aba ya mekire asanteman ahemfo a wo esom ewo saa badwane mu ena wo adi kan atena se a yewura de otekra wura ne brawura nwoma so de nanu enyam betena se bi na ene esom ahodo ekoso afe ne nyina afe ne kwa wiye no wo de aba abeguo enti santeni ato no enyu obia said your tikrawre ene brawre nwoma so Otumfuo osei tutu abebio ene dru ha oba betena se endodi me jamfo chmo jamponu funge endodi me jamfo chmo jamponu funge gobega se be bombos medite gobia se be bombos medite gobia na due tna singe gobia na due tna singe oso chame de me fe tna singe oso chame de me fe tna singe champion fiafro oso ndribo chmo jamponu funge champion fiafo oso ndribo chmo jamponu funge anu feme grab mo za feme grab nge anu for you men grab mo za for you men grab nge asa for this chama yok ma jebo chmo jamponu funge asa for this chama yok ma jebo chmo jamponu funge asa for so obos medite asa for boso obos medite asa for na due tna singe asa for na due tna singe erado kwani babe gudi fatabro for sanjo fatai binge erado kwani babe gudi fatabro for sanjo fatai binge o gruba de dobro chmo jamponu funge o gruba de dobro chmo jamponu funge o kwani tebe bombos medite o kwani tebe polybos medite o gruga kanade tna singe o gruga kanade tna singe washe from bro dem rifao washe from bro dem rifao o babne di for the match and for the te jankuda bunge o babne di for the match and for the te jankuda bunge o bosu bi man ebo na bunge o bosu bi man ebo na bunge agwagwa ni to ma fa fru bunge o agwagwa ni to ma fa fru bunge wachili kwata na go si fru bunge o si kwata na go si fru bunge erade chibo fo bi te jojo bi asikra bunge erade chibo fo bi te jojo bi asikra bunge ebusia yasanso ma munyina makwa babiem edeba Nyansapo kasamfoni so ahyase no yebo mu nkyeremu sansam ahodo anei asanteman na de otekra wura ne brawra nwoma so Otumfuo seitu wotena so anase woka na afi ne kwa wiye afi odi yi ato yie no ene
ensam no ahodo be yesa miensa ene be pie mu na se meka se mi free ase a na mi di free Nkoranza ye nyina yenim dada ensam ahodo ma no homene so free ho efa ahensie ensam ahodo bebre a enam so krama yewura etwesensan ye yese okosie ne yire eye Nkoranza ma hema awie ne no akire no waba be pe ho pomasibre ene yewura etena ase ema ensam no nyina eba begu nanim na de kokko wie ye en se na abusua na hwe kwan se odiadeni a wom de ne bedi Nkoranza manhene wono betumi aye de womo epe eba bedru ye no yewura eto ma na tena nkonwa bisa womo se de na musumususu se menye afi no akire no yewura edema eye Nkoranza abusua no mpanimfo ahodo a womo ebe kire womo adwene ohene ko ana woni ko a yemfa akonwa no ema no na wontena so se Nkoranza emanhene nti din ahodo baaye na eye yaw kodom na fei kwaku soro na ekoko wieye no abusua kwaku soro ameka na asem yi kwaku soro ameka na asem yi mu munnimu no na munti ne din ana asem po mate ne din so munhunu ne mfoni ana munhunu ne paban no adawroma momye nkohwe ne mfoni ahodo bi videos bi a Nyansapo yaboaboa no a ye de kire wono ene de wokotena so anase de na enipa no bi susu se woye Nkoranza emanhene ene yewura se ensam no se de ko ye de free soro beto fom benkum ne nefa ena asomasi esai ene wonsa ye ene oyo ohene ene onyo ohene no ne nyina ye moguo na emumeneyi de woka ye no ena yeje atum de asem no ko wie ye ene se mpanifo ahodo a wo mu free Nkoranza ebaaye na nka wo se wo mu ye enwotwe nanso nanso ne babepie mu eno na yewura toma awomo se enipa nso de ene na monse bibi nkyere me se hwan ena mu free se oman no ene mu ankasa mu hia no so beba bedi mu anim se manhene eno na enum ekoma eye kwakusoro na afemienu no so ekọ ya kodom nche ne chese broni kasa se majority carries the vote na mpa se kwakusoro ena na empanifo dodo ebepie mu enipa nso no enum ese yewura ema kwan na nka wono ema mesai se Nkoranza ema nhene na abusua mamenka wona hye nso se eye kwakusoro onye manhene wontena adwaso anaso wonso aye se manhene na emom de otekrawre nyansa dodo wura eye Otumfuo se to abebio se ono ena wo mo age na tom dia ene ne wo nkoya amamre ne amane na omesai mi sisu biom se kwakusura mpanimfo num akwama no se wo no emra medi Nkoranza manhene no onsoye enem prempre me no kase wonye hene e wo Nkoranza na emum yewura se amamre ne amane kwan so mpanimfo ne nkofa so na womo emma no mesai amamre ene amane ekwan so enti mu abi a mubehunu ye mfoni ahodo anasem bohu mfoni a ene nam tentanfidie so a ebeye mo se yewura makwan na yewura ma obi aba besi so se manhene anasem po yewura na age na tum se wo ye manhene no abusia entesa na emum eye mpanimfo ahodo no adwenkyere a wo mo kyereye se kwakusuro no siso a ebebo o mo no ena yewura ase wo mo se ne amamre ne amane fata no omonko na wo mo nkonkoye nti wei eye niam ahodo a koso ebra Nkoranza hinsie no eba ebeto dwa fa hye utirimu se wonye manhene sabebro na campaign for se opanyi dware wi a nanka nsuo asa nti yeye asantefo na ye na ye nhihye mu ne enim die mu yaje atumu se eba ahensem a sebe otikriwe ne brare na se tutu ababi opemso die obeka no sebe ebru
obi nyi akyire nanka obi nyi akyire no nanka menya nka menkyire bebrebe na emom se mabusa me for the purpose of motive fonti ye be kan bibi kakra bi de etie nyina ne se eye 2017 me kire July 31st na Nkoranza adehyikonwa me kire Baffoe magudwa no etoye na Nkoranza mahema na anu ya mobeboa ma ye beta ye rachi ma ye rabesie no yi ode to na de hye nyina anim se biebru se aso no ebu a yetwa bi ade pomam enti se okatachie ekọ ne kra chidi a na ewo se ye pe obi a obeso okatachie etuo mu no na ahema fa amamre ne amane ekwan so ediyi obi a na ye frɛ no Benjamin Yakodom na ɛhɔ no de no kwasɛm ni nyame anim ne sɛ yi no no na nifa gye ne tu mu na chidom gye ne tu mu adonten hene gye ne tu mu twemase hene gye ne tu mu chidom hene a no hɔ samre no agye ne tu a na ɛhɔ no de na nanom konwasofo no dodo na agye ne tu mu akyirei na Baffoe ankobi ahene enso so epagya abrante a ene yewura agye no atumu wa hai ema no yeso ano na ekofa nkyinwa ahye oba ya emfie bebrebe ni ayemanso a mo amanya akwanya akọ social media no de mahu no se wasai akyere Nkoranza ama yaso ano a wokoba bia ofa no ho te se Nkoranza man hene anano a se be yewura eba besie ne yire ewie ye kura na de kyenye na independent candidate a owo ye free na opa ntoma o kate sword apadwumadie bi ho ntoma anu nyina mu oteti anempaboa mu de koye se Nkoranza man ehene na nano ya wada ye babeda ase ewie na yewura hye se da bi enne Nkoranza pam no cha no obechi no na sebe dede oho bia no na eto atwa eno na ne edian bepie opemso anim na opemso sebe ebru sebe nyaado asantemawura sebe obi ne no ni achinyigye eba hensem mu dia de obeka no eno na ye nyina yagye atom sebe na ahema ye nyina ye di na chi ame ka sei obi anim se na medi na ahema achie no ne obi beka se nkuguo aba amaye no eye nkuguo aba amaye de na mom mi amedi na ahema achi na menim na ahema ene de na oka no enye nkuguo emfa emaye de nti ameka se enye nkuguo emfa amaye ne se ensam ihye ase no de na ahema ka ye nyina ne se ono de asamaba ode aba beto ni wura na se tutu anim enti na titafo nyina obi anka na komanto ne yam na yentwen kopim se yewura befrɛ asɛm no na de yewura be ka se obeye no yewura enye de yewura be ye bia no nso ɛhɔ na ne yere ɔno nso ogina ɔka sa asɛm we empen bebrebe sa asɛm na nso ennenne yewura agina se for the purpose of asumdwe ene Nkoranza mpum 20 de mpanyimfo ne ye no ewo mu se entwa ye de enya amamre ene anye amane nanso se be ya asumdwe ebeba ewo Nkoranza mamu no ye nyina yenye ade baako na ade baako no ye no enye ntitimu enya afa ne ye beka se akwa ha ntitimu abada bi Prince Kwakusura na yewura agi ne tu mu nei no ye nyina di adanse na ahema so di adanse se na oye de hye enti se bempanyifo se anibo a ekotirem enti se yewura ade na no ato Prince Kwakusura so a na ye ne edi na ahema achi no ye nyina ye je no fel so ya asoma da bia na ye ka se de yewura de be ma ne bia no ye de ne nyina be ka bom na ye bu Nkoranza man ne ensu anim de yensi ye ya hoɔden a ne yɛde taa na ahema achi no yɛde aba bɛta ɔno nso achi ama yɛtumi ayɛ ama Nkoranza ayɛ fɛfɛfɛ enti ɛnɛ deɛ asie nyinaa ne sɛ yɛwura sɛ bɛyɛ asomdwe bɛba Nkoranza enti no yɛ nyinaa yɛnka mom na yɛntae this year Prince Kwakusura achi na adekye omra no mesi bibi nkyere osante hene na onfa Nkoranza efa nhyɛ ne nsa afutuo ena yɛde bɛma yɛ ho sɛ opemso anya akasa awie sɛbe yeni abetira yɛde ene abrabɔ ɛbɛtwema nso hwan ene sɛ ɔkɔ ne yewura na sɛ tutu akodi asunsum sɛbe ebru sɛbe enyaado osumwa ukoto owuo mpa so enti entimi ne yewura ni asunsum enti obia na super hene no obia asɛmwe anwie yi ama no obia na de ɔhwehwɛ amamu no yɛsrɛ obia sɛ obi anyi free ni tirim na ye nyina anya baako sɛ de medi nkan ka ye no ye woni pa bi wo hɔ a mo ko social media mbehu o ma ye bo wo mo ebi ani papa ye waje bi nsa waye noma bebrebe e de ati asɛbe ye ne ekodi Nkoranza hema achi enso sɛbe sɛ de na hema ate ase a ɔka sɛ de ni kunu bɛka
ɛna yɛmfa nyɛ adwuma ɛna ni kuna akasa awie yɛni tumi biara yɛde bɛyiyi akyire nti ɛyɛ aseda ɛna yɛde ma ɔpem soɔ sɛ ɛnɛ kora anyɛ kɔ ne bra na ayɛ bɔkɔɔ yɛda Nkoranza ma nyinaa sɛ mfie kɔbɛn sɛ mfie nkunu ni sɛbi nipa baako kora kra anhwere ne nyinaa yɛ ebuo ɛne anidi a yɛwɔ ɛde ma yɛwura nti sɛ nɛ yɛwura akasa awie a ɛyɛ aseda ɛne yɛde ma yɛwura ɔdaroma yɛfrɛ me Nana Atafo so owusu ababio Nkoranza asama ayene Abusua afe no kwa wieye December bosomi mu ne ewe eyo panima ye ne nananom aman hene ne aman hemanom ene nananom mpanimfo ahodo edi nkomo na afi kwa wieye mabunu nkyirima wo mo ba wo mo wesa bibi e de akyere yen na etumi awie peye na madam ebru memwadwo ya awurabira apumboko de awurade adom ne mompa abadaro ma me ho ye pa madam me de menim obi ene ne da obi hwe wo obetimi abodin Nana Dwaben Afra Kumase wakusi obo adum Nana agoman hema tia ai ma bronya no ye di anu no atmosphere ne tesai na afia kwa beto ye de ne edia nyame boa na de oda na de adepa bi chenwa na chese ye nhira nko a da bia ye di bronya yes your special manta ye di bronya eti December minim se ndoma me hu se nkofo ye shopping bebre wiase ayedin but enye edin sa beebi so for so brepa ye Nyansapo de eyamamre ne amane ye ne ahema ne ahemfo ne di nkomo afi ne bekwa wi edi bronya yenso ye ne atiefo ne ahwefo edi bronya nanso ye pese ye ti bibi firi nananom ho bronya ne asi afi no nso asi anasa wadama efutusem nkranhyesem ene anudisem ben ena awode me ahwefo ne Ghana de anudisem a Medema Ghana any ahwefo nyina ne se yen tete no anansa yen ahema anansa ahemfo no ye fatete ye tete obi kan tete obi kire enti no ye sua tete nioma enti na amafo amo aba no munsua mfiri mo nananom ho munsua mfiri ye ho nye nche mo akire pa na nioma ekoso no de menim ba bia se Ghana akodu because Ghana for kwala ye mu hwe ye mfere hwe bibia ha wo mo no so me nam saa na so dachi na bia na meni ho na besi manan e de be na bewo e de akire de oba no enti se wusua bibi na meni ho na me kwa wo so ba watumi akire adepa amobi enya adebon na ade be kire amobi se sebe mpraduasa so obokro no abekire oyonko so omokro no eno aso bekas on free na emom omokro no biem eti youth na mo aba no musua ne mapa e wo mpanyifo ho na enye adepa enfa mam in the near future enye se e betena wo say ya adechi adese nyina na yanimu ana yeden ye kɔ e wo say Ghana yetumi move forward yetumi kɔ yanim da bia Ghana ye kɔ yanim ni akɔ yachi da ben ye besua se ye bekɔ yanim nko a enti afutu amede mom say 2024 yi dia babia no yenja 2025 ye kɔ yanim se ne be ya Ghana e bekɔ nanim na enoma pa aba Ghana na nyina ye di yi na ima afia ebetwam ya na sa afia ebekɔ awieye ebinom abɔ mutirimu pɔse afefofre besim no ombese san from akwan bɔne bi ho ebi nso de ɔmam wɔn ho be mfie du wɔn mo asisi agina ye die na aka kyerɛ mienu nyina de me kyerɛ wɔn aye wɔn adwen sɛ 2025 wɔn atesa wɔn adwen na wɔn bɛyɛ no pa no awurade nton hyabo so mu so na wɔn nkɔ wɔn anim na wɔn adwen asesa no ɛsesa na ɛsesa bi nka ho wɔn so wɔn nyɛ wɔn adwen sɛ wɔn sesa tibia wɔn timo no afɔ wɔn kosi baabi a na emom brɛ ɛdɔm bɛbrɛ nti wɔn sesa na wɔn nyɛ no pa sɛ na ɛbɛyɛ wɔn bɛnya asomdue ɛne ahotɔ ɛde atena ama wɔn ho atɔ wɔn ɛne wɔn ba wo bi ade afishia pansem mema Ghana fo nyina afishia po opem so yewura wadaroma na asante hema wadaroma yewura wono yire no abusua ma mu nyina afishia pa menhia amanhe ne amanhe ma agogo he na nakura kusapon wono mpanyefo ma mu nyina agogofo nyina mo bia afishia pa na nanom ma mo afishia po we ma mpanyefo ene mpanyefo amwa agogo nyina e ma mo afishia pa ai ma da sebru ni asida
Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu. Duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Mada woro manto me ye fe ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. Tefafam ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.